Temfufuru emu ana kwanchefo panyi abedi achie de madwumakwa ya pa no mamu se wonhwe kwaye bretu ho nsam so metre forestry commission no deputy mata kwaye menu na se okopie mu e waye dwabo so mansi no mu a maami chie mu asabe ya nkwada wo mo apomode ho nsam betumi agina brand ti no watumi atwa homam a watumi abie ya children's ward na se bia ya akwada ya de a obatan betumi de na kona na esefo na doctor fo agina so ahwe no se be ya nkwada ya de a anhwa nke betumi age nkwada free enkwa free won nsam no adon betumi abrase wo dwabo so ayaresabe ahodo e wadwa aboso mansinemu esanse akade no enno so nti obi kwaje ayarehwe wo hono mu a etoda ya na kwansidie e wo ho dwaboso aban ayaresabe enso eka ho bi ematan ene ahwefo a wo mo emma eda children's ward honum no etoda wo bekọ esanse wo hwe wo ma wonya baabi enenti no wodeda fom ebi nso eda bench so a ede ohaw ebre wo mo sebeye na apomuden ho nsem betimi akonkan e wo ho nti enka na mansini panimpa ya na wo dwaboso asese ono ye penipa be de achire eda forestry commission no ano matakwa ye menu ede ne bottom ska akosi children's ward amadwa aboso abanya resabia watoye etifi mantem no mu ebra wokopa dan wontoma ene wode tu dwase ade ba kwa ne ha no ene se obehu se obatan bi eda fom a wo hwe ne ba ne senti na hu behia se obeye bibi ede aboa ama apomudensem etimi akonkan I who be say obatan de le baba hospital na only bed ana say facility na ye ma na the bada nsa so abonti na ye orgy treatment na ayro hu bebre nti na me di ho yawo etete wo ho eno ti na me leto makoma so say ye nya me pa me the facility say ebedom ye dwaboso government hospital ya de da makoma so yi pa ye nyina ye bedi adanse abra no ye dwaboso okọ maternity ho a obenya mensa no ade wo ho ba bia bewura bia no obehu matakwa ye menu ebibi se ewo na no si yape ena medical superintendent ya wodadwa aboso abanya resabia no ano Solomon Nyano enso editu dwa ekire ohawo a na wo mo femu ansa na sa edan yi wosi edi ama wo mo kola no mu bedu hospital na hanyina eyema so in fact esi sa yentimi ndane obia so enkase ye nhwew inti ya na wos nyina ayema bit na mo maame nan so a ye hwew mo inti kane no na sa na hatie ye da ye maame ase se wo hu ye haw a wo hu se kola ni nyina aye ne ma a obeye adoise ye da na se pa dwabosofo nyina ye nda na se na ade a wayi yo bia na betimi ayesa ade